mama kwa ba eba Opemsuo TV ne Opemsuo radio so ene ye wo Atimatim mase dwumadi a Nana Buabasa odie nsu a wabie ene toilet a wasi ama Atimatim masefo enu nti na ene wo ha sei ti no bi atwe ne ahwedie bu. Nananum abusia adehia mane mama katachie se sabe wadenenchia ma atimatim tabuo patase munyinada
Oma obi bia zoom. Ose sabe yeshia mu ha enya hote zoom. Enya nyigye. Se sabe dia esa efata ana sabe woyoyin zoom. Ose sabe kotoko hine ehye na nimonyam emfiansia na sabe wawuramu zoom. Ose atimatim eye na hinkro edana kuma so papa. Ose edana kuma so baya na me start school friends for. Wose sabe obaye na atimatum sukuu no wo hye sese sabe wo tu fasro e de afa sukuu no ho zoom. Wose sabe de tosu mienu na ye nsuo a wono ane nananom sabe yebanom e wo sukuu mu ho zoom. Na de tosu bi enso so ye ejanambia. Wose de tosu miensa sabe na ye ejanabia. Ejanabia no so me ba no me ma Roma from paying for say baby I say ejanabia. Che obi ani hu kwa say we si bikan. Che ose sabe obae no na krom ha mpanimfo ejanabia no ho no na sabe emra amma kwan say sabe obi biada ebeye bi di account this emfie aduonunum ansana sabe obi betima ya bibi aka ho zoom omoni assembly na hihye ose saa na omoni assembly hihye ye me de me catch assembly man no o say me de nya bia me ne be ya wose sabre no assembly man no ho kada chairman ti sabe nya dia obaji atumu zoom wose wohwa kwa abere mpatamu ha wuyi kura ya fara afranchoa atimatim ana tosu mienu de edom wo pa zoom wose enko base kuro kakrakai na janabia fia sabi asandu kata ba ko pa na wa wose wohunu ni sano o friend panifo o kuro dua me asasabe ehihya amone assembly ye no wone mo nya adwene zoom wose sabe enadai omo ti ase wose omo ti omo asesa sabe janabia no wobaye kuro ade aka ho enadai zoom wose sabe bu sabe sona wohia wobitaku ana sabe bu ne semboa wohia abanso mu a wose empanyina kase nam dodo ensan kwan namom oyo na unia woso wo sumanti fua ejaje na fabua ani sabe bu wompo zoom enanu se wo yo hini na se Otumfuo di akonya mawa na se wo ye bibia bu akura ihia se obobo asambra ma dia kadejere to aso ne se sante hene wo shawa ni monyam no adi timi mawo aya akonwa samu a enna woni nko sabe asambere ho asambere mo wo ko won ma wo mudi ma obi abroni friend BOT wo se asambere no jumadi akase omudi ne won se agwasi broni aka bibi se BOT wo mudi ma contractor the contractor no so every maybe am the man be 50 years no so am the man ababa kuro no so wo se BOT no assembly no de be mani pakro wo de mana ebi wo mfie aduonum mfie aduanan mfie aduasanum na sabe ebu de besi na asi zoom
nti mimi de mikro e shama se nkro aduonu nan de nya de ami mikro bia mema aban abeye bia wo se sabre ya kotokohene ahye na nimonyam antise na enkro aduana mienu Otumfuo de ama na hye na se no enya de obama sambre kwan se sabe o mayo wo de ama obi mfie aduonum mfie aduanan wo ma kwan sa zoom wo se onyame ene nananom ababoa no ama sabe de wo so yo no wa yo zoom wo se sabe wo yo one family ma wo ye dia makro no afebo zoom asasi ayo sabe santene dia mai o se sabe akonya obafri a sabe ebu Otumfuo de nsase no ahye nanano mu nsai sase no se bi da ho ne watmetima ne se bi da ho yi chemu nan o se asante hihye ne se sasasi ebi da ho sabe amane akwanso ye chemu nan a mempanifo ade ba ko o se sabe ye chemu nan ne wi a ne mpanifo de ba ko krono so de ba ko mi ameti akonwa nso fa ma brabo sem nso de ba ko wo se eyo no o te akonwa no so no na brabo mu nsam eno so ba ko sana akonwa na meti so ba ko sana sabe akonwa o te so no so ba ko mi nko mi gina bra na mi ti sabe asante amane mu no wo gina mienu na me nya no na me dikasa me ye ijapade o si mienu na sabe wono obanya na eba na fam no eno na wo to ana e de ahwe kuro no mani monyam abama sabe ebi aka no na kasa ndene zon me ba na asase na wo se sabe obi anim etimatim graduate mu oba enfiansi ani sabe de adiki osukura besi ebi ni ho wo se enya nu sunti na sabi obayi nani ase akwa di oso oyo obayo amakroi atumbon zon wase sabe wabaye watu nani hwe benkum atifi anafo a ensuo miansa na wokro duai mu waya sabe odesha atimatim oman animonyam so wase sabe ebu de wani fanso etabuo yesi fifian aye anim ha ye atimatim yesi no wanu nso so ye patase de toso miansa no so ye sabe patase atimatim patase nyina nso twa ebesi miano wase sabe ebu yankomla ane wono a so atimatim di kro so akire wase sabe atimatim di kro wono no so akire no bojan hene tabuo so so akire bojan se tabuo so so akire wono ani ne akuma bojan hene patase so so akire no mu hene sabe patase so akire nu wa hene omunya so wo mase womunyina so sabe wone ne panyini omuhye na se zoom wase sabe ebu sabe asone a buaja tabuo nuwa patase atimatum ni nyina ahye na se na sabe onwene atimatum nko ho enam se onua nkuma ne mienu aka akire woyɛ atimatima ɔso ɔto ana no ɔdwene sabe enipa nso a yaka wɔ hɔ no ho zoom eba ye nyina no se medikatrom se patasi product dem wɔ hɔ ɔse ne ekoba ye nyina da patasi product dem ɛwɔ hɔ so mu wɔ bibi wɔ hɔ se ye bu a ye be ka ko akɔya asase da hɔ ye se ye ya ye be ka ɔse sɛ bibi wɔ hɔ na asase ɛwɔ hɔ no ɔsɛ ye yaboa ɛkwa bi ɔbɛfa so wayamia yabua patasi kuro no obayamia aboa ose saa so na timatim so te ose saa so na tabuo sasa be asase wo ha ekwa bi oso fa so ema sabe yeye ho kama no obehwe no aye zoom yefia tabuo nsuso o mabi ose sabe yewie ha ye kwa tabuo a sabe watu bi wo hɔ no so ye kɔ ne akɔhwɛ abia no sɛ de ye bebie we ya no zoom ajana bia so so wɔ 13 billion so no go bia matabu wɔ sɛ sabe wayɛ
ajanabia ewo atimatim tabuo asabi yefra ya kwa nso ne akwa akobie zoom wase diedi kan asabe waya man kron na ya sabe otianu a o kasa fa hu zoom eya krom yansan wase pataze mpanifo sabe babi kakra bi ho nie betma ye bibia sefeta mamu ma chia mi asunsi mama na sonte zoom wase eye atimatim sukuu mu ho ye wiawei onyame ya adoma enche wazo won bepensuo kase pa dia atimatim sukuu nam zane nananom wo ma do so e wo ho zoom so we ko atimatim a sukuu nu mu a wase sabe atimatim sukuu mu a wuduru ho a enipa wo abrum empemiensa wase sabe enipa ya ho ya brum pemiensa ebifre aduman kra best wase sabe ebifre aduman eba sukuu wa ha adibinsu kase ehwa maduma enam sukuu bi afre na experimental nti wase sabe enam sukuu ya afre na experimental nti sabe ngoda ni nyina ba ha wase enam adoma wo ho nti amane akwan so wase sabe oboa zoom wase sabe won kan nyina da wase dia onyankopon ni nananom aka na kuma watimi ayo no wada obi biada ase say ya pata ase atimatim tabuo wada mu nyina mase ose sabe wati ai opeja ni mu a ni atu aso tabuo na hodi anso yakono akoyo ose wadi moto kamiansa ewa ha nanam obi bia sabe wo papa so akota na chi ama hodi enso yakobie no so ekwan da moto kasi ho zoom wadamase ansa kwan wo yebie oko kumia odisikapo kumidi pro ne onuanom ene komatifu sidan school dan dia mawo in fact na JHS ni ho nanso sese yewura de JHS epo ni nyina yo na mepese etrese ana mse ni nkro do so ti o chene kakra na beka bibi bakakra ansa na yewura kasa ansa na da yisu bebe mu ache kakra ene ne kasa wo information center e frɛ no anadubi na ebra yebusa no egure hu nsɛm ane tabo die no yewura ka sɛ wasi toilet ana janambia ama tabo na mebusa ne sɛ yewura na atimatim so oyɛ de wasi kroni nyina tanda hele dia mano na biche ne na bonti ndi development no eda na koma so na yen kakra aha de beba o hekwan obefa so de insuo abreye eni boso me pra na ehu se ode aye sa dwumadie ya hano ewo ensema mo yewura se odi dwumaso ba ebe mana kasa na Brony say Oliver Trust you always ask for more tembiano ye hese de beba no ebimu meka ho waye we ya mana baso a obekasa nso eni enti no ebi kura next time onya fofora odebekwa anomanye nso mazifo no wanje ho nyina ndi se de ahaya ne ebeje no ye de nyina beba ha ene de kurukumi apesi mo nso ewo ho wadawma ebejai kasabuna mayura ana pokukrum ehonso so yewura ye community center enche ebekwa akobia no oba panyin bedansa na yewura ban so no konyamu yewura ba dinitimi ende yiba yewura ne esi community center no waseseska wasejeko na hapra no ahanso so ye yere no sebe ya community center no yebinya bi ya ne aje football park no ebasa emwa ndi wia ye fufura e besari ato ono yewura danim yenim so obeye
nti Atimatimfoɔ yɛmfa mpaebɔ ne afei yɛmmɔ nsɛm sɛ yɛwura bɛyɛ ne saa wagye ato ɔwesɛ gu masom sɛ ɔne nkurɔfokuo bi ɛrekasa sɛ nka ɔpɛ sɛ ɔyɛ Atimatim no astrotef ɛnim sɛ past government no yɛne ɔmo kasa ɔmo bɛyɛ ɔmo sɛ park no nyɛ standard ɔmo sɛ park no nyɛ standard nanso yɛwura sɛ mia me ba ho am kwan bɛfa so amɛyɛ no nti madawoma ɛhɔ so ɛde no yɛde saa mmerɛ yɛde akasa mu bɛma yɛwura na ɛnim sɛ mediafoɔ no wɔ nsɛm bi a ɔmbɛgu sa no nti mia megyae ama wɔ mu ahema fo ni bi engula ni wacha ma ahema ene 5th July boso menso no de to so enum yewula Katachi Buabasa obi ensuo yi e de ama ono ani kuro Atimatim patase obi e de ama wo mo se omanfo no so ebenya nsupa anom na se be ya omo so da ono nso atimi ada ma na yi nti blemu utwam agyae ensu ahye kuro yi ensa onyame agya nyame oba nyame hongu nti yamo ensem aka palma yamato zautia patase nana babacho yama ya demla nana patase eble nyeso obibi kan eble yewura boka ana waye adwuma yi se oye dikuro wa ha de komatifo wa ha musuafo wa nanzo so wona oja ya che wonsa enti enkwotena ho enche na oba na asɛ ya yewura so de usika ebe ye ho adwuma ene oja nsuo no de ahyɛ wonsa peso ne fama wo manfo yɛda ne abɔmpa yɛ ama yɛwura oye nyina yɛ wɔfa yɛ papa yɛ nnua bɛma ɛda awurade apagya no saa adwene a ɔno so nyaayɛ no a ɔno nko amfa na wɔdwene ne ma ho na ɛnɛ da wɔgyina nanam abie nsuo nnan wɔ ama nsɛm na toilet
ade ha dwen pa ne se onya baabi aka na onya baabi mfamfa etiable meka se yura nya misra amen misra pa juma de kasie ahoka anyangro na de me fe obukra ne se the way I call it don musie very spacious no sana boni beka no enipa be se wo ha betima bo nsan ho ho wa bla obi a ho enka obi yura ya de adwene kuro ho adwene santiman so ho yemo ensem bi ma yura ya de pa amimu minyanka ebesle 1 minute yemo mpa yemva ma yura bise onyae no obeka se one na ire ne mma ana obi to do kono di otoka se mono na ngo de dem no oba na ebo aben Otumfuo Buabasa hen oba himfie wo onuanu mu kuma me sebe omo dura himfie a omo ya abode nyina kaase omo de dem nyina go nanso on de o say metan da dai mu na me disika no ayi bi papa e de aboa me man ya mo mpaye ya fa de shebra densa no man yokudo ho on fa firi sura ma wo a ontimi nye yo already ada wase ebimu yo henkesi ada na tom yen o se biribia na ne wonye yimse wasa ase nkitu onye be kona kasi already man yokudo ho na mana ho aden bia sika ni firibia o liba ye no onya no mo already dad ko to go mu je kula no danya ne mu bi beche ni sika sanse ni benya no ni beto sementa ye juma ya so amfaso e mane na hwenti ni ye be ya mane ani asem die ye ni pegu fama no kan ho one na busu nyina ele ne mma e nantim yura ye no hu se won home ahomache no tuka obada so ana ya na dupa osoro bambo je sabi amano ka oyesu dimuti amen February 4 February 6 years. I say, Sabe, Ofro, Kadeja Gonano, Busumi, Mienu, and there was 9 in fear and Sia, a ya film. A film. Now, the SMA boy or mine, the SMA boy. I say, Sabe, you was warrior, and the boy man there or somewhere. And Atimatim, ye, my hin crew. I say, Sabe, Atimatim, Nemo Atimatim, ye, na hin crew. O Atimatim, my be a Atimatim. Sabe, Samusha, why be a Atimatim? Atimatim by Mamma to wall a family. I say, Sabe, a bamboo about 2 years, and Sabe, or Messia, what to first so, and I was going because I fence what found. No. Oba and your uncle is a 7 minutes. I say, Sabe, and your uncle. Yes, a minute. And also, Sabe, Nanichre. It be a copoku crum. Sumia quas a medical for a poku crum, Sunya, Pans, Sabe, also the new home. I also may a community center Cassia come. Yes, no more than much of Untia. Sabe, community center, Cassipan, Wayano, Zoom, I was a crossroad. Sabi will say, Benado, Tabu, so honor me free. I say, Sabe, Tabu, dear, I want to free. Sabi, Woofy Kruma, a yame, and a doom Santahine, no dear Kumiana Mammy. I say, Sabe, when I met and the car Santahine, Akuma, what during war, Tuana, what did Buabasa Kunya, and Shannon, Munya, no dear Kumiana, or dear Kumiana Mammy, so you can't send me pipe. I say, Sabe, Akunyano, what the Amano, that's what you say. What the man who know 12 I say, me be a shed taboo, a dish, baby, I'm free, so and Munyam.
ɔse amania kwan so ɔso ye bibi ɛde hye kro ofiri so ɛne abusu ofiri mu ɛne monyam sion bible se ka ba bia ofiri ɔse tron kwa ka sɛ be kan ye ofire na sante ni so dia konwa no ma me no so ka sɛ yesi adwo aduba ɔyɛ ɔba ɛne ne nana wawo ɔba ma na bedie so ɔde akonwa na ma me ɔse no kure sɛ bi ebu sɛ be so na Buabasa akodwa ɛyɛ maamedwa eti wonana adwo aduba sante ni boni di sɛ ane yeso ɔyɛ ɔba wɔse no ɔyɛ ɔba wọ́n na ẹ̀wọ̀n no yẹsi Buabasa ni mo so ọ̀dì àkyẹ́ no. ẹnu tí na maa mi di si ẹ. wọ́n sẹ́ ẹnu tí na wọ́n ti hẹ́ yìí. di náà ẹsẹ̀ mi yẹ bìbí soso ṣe tẹ̀bù. wọ́n sẹ́ náà ọ̀sẹ̀ wọ́n yẹ bìbí di ṣe kure ẹni ẹ̀bùsùn fún mu nzọ́ ẹni mo nyàm. ti bẹ̀ẹ̀bi ẹ̀ ti sè sí ẹ̀ deẹ̀ má yẹ deẹ̀ mi deẹ̀ má tẹ̀bù abusua. wọ́n sẹ́ bẹ̀ẹ̀bi ẹ̀ wọ́n ti sè sí ẹ̀ yìí nìyẹn wá yẹ yìí ọ̀dì àkyẹ́ tẹ̀bù ní ẹ̀bùsùn no ẹni mo nyàm. yɛ tosu bi atimatim anya no nko tebo park no so asotek no so meye wɔse sabe ɛnɛ biribia bɛɛ sɛ yɛfrɛ no asotep momfa baabɔ ka n'akyi ɔbɛyɔ kakra wɔse sabe ebu mpanyin sɛ akokɔ bɛnum so kakra aha deɛ sika wombɛnya bia womfa mmɔkuro no ho ban ɛnyɛ adeɛ meba ha bɛgye kapra no asempoa wɔn magye tagu anaasɛ asempoa nia ɛbɛba foto mu no yɛmfa mmɔ adeɛ na sɛ yɛagye ho sika no ho mpra biribi sɛ yɛ yɛmfa nyɔ ɛne ɔman mu ebi ana electricity bulb bi ahye yɛmfa mmɔ aban no ne asambere man ɔse sɛbe yɛkan na sora na bulb ahye na ɔba foto na biribi da hɔ a ɔse yɛte bi ne yɛde kɔyɔ nti ha deɛ m'ani ni ha biom ɔse sɛbe n'ani ni ha sɛ ɔbɛfa biribi firi ha ɛde akɔ deɛ menya no wɔ Buabasa akonnwa biara ɛyɛ me kyɛfa de yɛsɛ me abusua nso so nya wo kyɛfa wɔsi de obɛnya no Buabasa akonnwa ho no a sɛ bi obɛdie no ɔbɛdwe kure ho na ɔde kakra nso abɛboa abusua ho ɔme ɛfiri sɛ meda abusua mu sɛ nam sɛ sɛ bi wɔde abusua mu ɛna mekyerɛ mu kyerɛ sɛ asase no yɛtɔ a mekyɛ mu nan ɔsɛ ɛno nti na wɔwɔ atimatim mu wɔkasa no ɔka biribi fa sɛbe asante amane ho ɛyɛ sɛbe wobɛfra akonnwa a ɛtapadeɛ a ɛwɔ akonnwa ho dodoɔ no ayɛ nsase nti yɛtɔne a yɛkyɛ mu nan nko a megyina bra na mmienu sɛbe ɔno wɔgyina mmienu deɛ mede bɛtɔ atade baako ɔsɛ sɛbe deɛ ɔde bɛtɔ atade ahyɛ ɛna akonnwa a mete so mɛtwa dwan mɛkum na mmɛkɔ ayie nso baako ɔsɛ sɛbe akonnwa a ɔte suro yi ɔbɛtɔ aduro de aka ne kyaakyaa so ɔbɛkum dwan ama nananom ɛno so sɛbe ne gyina brane ɛna me mpanyimfoɔ nso baako sɛbe ne mpanyimfoɔ nso baako ɛna kuro no nso baako nti mimi deɛ amenya no mmienu no megyina brane nti mmienu no madwene abusua ho ɔsɛ sɛbe ne deɛ mmienu no a nka obi deɛ sɛbe ebu ɔbɛkɔ akɔtɔ yɛsi biribi de V11 V8 ho ahwani wɔno deɛ ɔde bɛdwene n'abusua ho ɛno nti na ɛdan esi a ɔsɛ ɛno nti na moto mu ani a ɛdan esi hɔ yi apapɔma nwoma so ɛnyɛ nimɔdɛ ɔsɛ mpanyin aka do ɔsɛ apapa nwoma so ɛnyɛ na nimɔdɛ ne yie yɔ ntira deɛ adeɛ ɛyɛ abusua ɛne ɔsɛ aha deɛ abusua ɛne kuro no ɛdia atimatim so saa na sɛbi ɛyɛ atimatim ɔsɛ atimatim so saa na wɔreyɔ no nti atimatim tiafi no deɛ mɛsan yɛ bi aka deɛ wɔma ka no ɔsɛ atimatim no agyana bia no sɛbi ɔbɛyɛ bi de aka ho wokɔ baabi asante no tan abes park anaa me borɔ no so kora bɛɛ mmiɛnsa anaa nan na ɛsi hɔ ɔsɛ sɛbi asante no tan abes park a n'ahemfie wɔ no anaa abe park wɔ no baako bɛɛ mmiɛnsa na sɛbi ɛwɔ hɔ borɔ no deɛ wopɛ na wokɔ so ɔsɛ deɛ wopɛ na wokɔ so menti asɛ sɛ atimatimfoɔ mpanyimfoɔ ne kɔmatifoɔ yɛ nhyehyɛɛ sɛ kyerɛ baako pɛ ne si hɔ ɔsɛ ɔnte ase sɛ sɛbi atimatim mpanyimfoɔ ɛpene so ma sɛbi baako pɛ ɛna ɛwɔ hɔ nti mommɔ mpaeɛ ma me ɔsɛ sɛbi deɛ ohia kɛse ne mpaebɔ menya sika kakra bi a mea mɛkɔ memfra asambere adan a mesisi anya menkɔ mbɔ asambere ama no ɔsɛ sɛbi ɛdan a wɔyɛ ɔne dwumadi a wɔnyi nyinaa sɛbi ɔnkɔ asambere nkɔbɔ ɔma amanneɛ woyɛ ɔhene deɛ a ɛtumi ne yɛde kasa nyɛ mmara ɔsɛ woyɛ hene timi ne yɛde kasa ɛnyɛ mmara sɛ wokɔyɛ mmara deɛ a na wokɔsan agye sika afiri baabi na bɛɛ me so menyɛ obi sika na mekɔgye ayɛ ɔsɛ sɛbi wokɔyɛ mmara deɛ a
na sabi ebu okopa musia na ade abe wono so yes adwuma na odi adesrede kwa assembly na odi adesrede kwa assembly ho nya ya ne so mi hia ya ne nya park mi hia sabi ebu baabi ampoda be di board na ubotom ye dia na wa ye so sabi ubotom ya entu na hwe assembly wono baabi na ni kire no edoso nti dia me kan ni pebe so sabi ne wo kan yo hia ne kase pa ye mumpaibo enkura wa nyina dubi nsu bi ya so sabi ebu adi bi nsu bi ya manso na ba so kama e bibi ho o se manso na ba sabi ngado wo so yo no kwayo adwuma kase kese ye minu akuma nka de yesa me ye bia metimi aye de o se ko ya adi bo nu akuma no nka wayo aduma so sa sabi suadro de me medi akonwa kra na misi hotel ho o se sabi suadro no bra no ya branche ene wo ye sabi sa wo ye hotel wo ahobia ba yin suso me be fra akonwa no so suadro asase ni nyina behye o se sabi asante amanemu suadro kro bia ni nyina da asaba behye na se aye jase mesro mo se ni nyina won so me ye bibi ho o se sabi awon so na ni kire ho a wo ye bibi enya honko afrantwe himan so ye media o se afrantwe himan so e kan ho ne dia petrensa e kire ha ye so ye media awon so ne dia kasa ni nyama dwuma me ye nyina fa abo ene kwale das ni e ho na me fefiri o se sabi enam se kro ni dia nti eye emoba agosi bromba chepinse medi ye hajuma odi ye hajuma nyina na bro na so firi ho santini fie me ye hajuma se sabi eyo kotoko hini fie so hajuma wo ye bia me ye bia ye abo ni nya ho na me fefiri kwa jumadi a wo die a fa sabi emoba ho a ye friend chepinse no okwaji firi ho na sabi wo jumadi mi ntwa kapre sabi on ntwa tapu na so me start aso tekena no ana me de beye wo se park no wo ka ho asem o hyase a ehon no odi na ni betre na mse ho sande hene de acha no ju odi na ni betre ho me wo fam bedi na de wa ne wo ma ye nhyehyɛ petrense di kro ni wo se sabe bu ni ni fa so ye petrense di kro na ti hai o fa no ne wo ma ye nhyehyɛ se me be mi hia bo mi hia bibia ye mfa ma me se sabe e won kratem anasa mu mamu sa sabe wo hia boba anwea eniama efa edanse ho de a wo mu obi wo ne de sabe yedi mani free ye yanza me de ka kwesio na mfidie na ayi agu o se ye yanza odi motoka na za anwea ka e be kwa akoso ni afia gu anu tunti muna petrense di kro ma me o se anu sunti wonu ani di kro yi muna na se a wo fu gbin ni na body ni na wo fu gbin muna na se ozo enya me nya bo a mintimi sidan o se sabe jumadi a wodi na hai ebuba na ama ontimi nyo na ni ye fe bibi foundation o se sabe ye fe bibi fa ne he enu na edi kan di guase enu ne asamase nti enu so kan bi na nya manya ho enu ne ma no e kan bi asabe on bo nya ho dia odidi jumadi tabuo wala ya to na nimu ni ache nyina me anamaye o se sabe tabuo wala ya nimu ni ache nyina da ono ya ko atimatim so asie nyina atimatim enu ni nyina ya wono ni nyina ya fi ho ni yanza mato cement ti di yanza mato cement sabe mu ba no ba ne ba timma omu mreme atimatim patase mamu mreno ne die ese fatade omu ba me se sabe ye se fata wo bayo ni media nso mba me da omase sabe central for mobile kateje se odamase papa odamase omu frame bebrebe media for frame bebrebe o se sabe fran ye fran ye central for nanso so me ka sabe me nya Opemsuo a me nye o se sabe ni ba di ofre hono so ko sante hene bi azi e hono so di na ni kire emra sante hene kro mu ba be si sa dan na Opemsuo sante ne ka chem se mun ko wu Buabasa one efie no na fiche na bonten ne dia Otumfuo ya ne se ebra sa dwumadi no eye radio station no won be no so wo fa efie na audia dwumadi ya se ade bari etukwa na kohwe sabi okohwe e makohwe na se me ye dwumadi bi se me so nya wo so mfa so sabi so akohwe na etim na sabi wono so waye bi se no hia central for dia na mani akwa so ho no wo so di na ni kire o mutimi fie so ni fie na central for motie ba bia sante ne tie na fiche na bonten me media
asante amani kwa so tie kotokohene wotie ene na bere wotie no the fishery bunting na sabe Ajabu Buabasa na ndia wo beti chimo beti bibia kire me wo se dia ho beye bia sa beti chima ebeye de en eye wono ana sabe wo so wo hwe ye be penti ho sabe ye be penti ho emu nipa ye do sabe ye be siesie ho fu ye be siesie ho no nyina ye na sabe dina ese misuminya wo so mfa so wo se sabe amani akwa so ono so nya mo so mfa so no mu interview mi ana so mbusa ma no asema ese misumitwe wo so bam wo se mu busa ne nsama fa ho dia wo so twem di mu wuram na de wo no ti aseda ti odamase papa yakopon so nchira wo odamase onyame won chira mo anya sante na nka menye obia wo se sabe enye wati pokunu wo sa akonwa so a enko ni wan Roma for do many one. Anka me kotwa abekura anka mai. Ati se bi ebu. Engo kotwa abe, wo mai zabre ngo fitegen. Se me ko apamo gross anka me pam. Ati se bi ebu. Okwado pa na aba de a. Kadize nunum. Enti fa ba. Ba cha pese gro na ba san die. Enti efa ba bi nso mo mfa mpa bo wo mo machia nya mfa mpa bo nto enna. No no kan no. Santen na asema me. Adwuma ya botuma ni huni. Ene ni aka wo bayo no ne wa ye nyina da no eduro ewom eduro no ene ne ene paibo no tituma no ehijemba se ukukuo no nyina ahia se mo fanta na ji yemfa masanten mo monta sante nyina nchi na santen so mpo ne ketua bi mame na sabe wo no so nyina no mpo ne kakra mfamfam anyo ono anka menye obia se sabe nyo ono anka onye obia onyo ono anka menye obia enyo ono anka onye obia ana anka me ko ba de kura anka mai ene wasisu biem no kabanti kura ne de bamango mai kondomre amukura ni so mate Odamase so odamase papa da odamase atimatim tabuo patase katetie se de won ka kire mo an se ochine oti aguko ni nkan se wo boni a se da no odi mamo odamase ensan